Anopay de ai ye too far boy remu akwakopie Kojach for wono mo Kojach P ne adie Frank osi ahene wonne kasade ma Kojach Pharmacare GH anopay ne ba bedi nkomo we yesen to brushes ne toothpaste ahodo ni nyina bi e wo ha be me na anopay mu ache Oniaba. Ebi aboko de. Oh, ba de Adom. Ahofade ne nye bad. That's it. Ho efe. Papa. Ade achi bi nipa foforo benti. Yentie Kojach Pharmacare. Yo. Enu ewi. That's it. Kojach Pharmacare ye adwumaku a ye bodawro efa ye dwumadi a ye di ho. Ye products no. Na afi ye to ye bo asenso kyerekye. Okwan be fa so ma nipa ahomedi na ho odin atime gya ne na so. Enti Kojach before I buy no over 40 years ni. Ye di Kojach Procode ne ba Ghana. Na bae no eba no prokuda eye duru a eboa ama yawo bi ewo nipadua mu no nyina atinye yefi ho eduru a waposo ya wo ya uti pae sebe ohine mu so ne nsuo ohine mu asisi unya Kojach Procode ni bia tablet ne yempanifo de e na suspension nsuo de ne eye nkwala de enti wunya bi na wo nom a efisima me nsentem ko no wo ho ahyase se eto wa anesa enu ntina da bia ye se okọ pharmacy shop ho chemical shop ho a gina wo na so se mepe Kojach Procode isansa no na wonom a enche na wo ho ahyase se etowo ye de aduro ba abontin aboa nkrofo pa wona aswahwe edi ho adanse na eno achi no ye hu se esese nipa ahomedie enne ni nipadua ahomodne gyane na so yi a ye ka anye se be wadware na wasiesie wo nko a ma wonum ahomedie so nyane na so yi e ka pomuden ne ho ye won yaro bebre wo a ye fa efi yenum a yini ni ntia nipa bebre nim ye ka se ye boboso a wo ye nkra be hyew ende ye ka kye wo se bomode se wo bia wudidi na wonom nko ade di wanum ni anye kra no empem mienu dakoro anye kwa no sima mienu ekọ ntimi srawo udi wanum ni a me kase di wanum ni a enye wosene nko na wo wanum otekyerema so otekyeremase wosi echi ni nyina eye wanum mu a nti yese di wanum ni na emwa pomudin enyina yie Kojach edi oral care product ahodo na badwa so oba no onim se ne bi wo hodada nanso na ibisa se adan na sebe sepro na nukankan da so wo Kojach hu se obia ne seso ne de obia wona num ho hawo obia wona se ho hawo enu nti oba no wato ne bo ase aye research ansa na ode product ne eba bontin product ne doso ebia wona de ya won so onsaka abetinya boa na ne ye kye ne se ye hwe wo se ho hawo na won anase wonum ho hawo na won saka wo de ene me no ka sei obi wo ha wodi nsu aye nwu ade aye nwu ade aye hye eka wo se ana ya asem wo se femfem wo se ye wo ya etutu wo ya wo hwe nye yi ema wontimi ni wakono de ade bi a wo pe nka wia wada ne mu aye hye wonya bibi aye nwu nka obedi wo kondo nanso wo se femfem ti ene Kojach se ka wakoma to yem wato ne bo ase aye paste a ye fe ne Kojach P Kojach F ye toothpaste ne wo ho ena ne wo ne mouthwash nso wo ho ne nyina eboa ema wo se femfem etu ase kokora ema bim obedi kan de Kojach P no atwi wo se eno ye mo am wo severe sensitivity wo se femfem na no wo den no wodi kan de twi wo se wi apu ahuro ne gu memfa nsu ohuru wanum ebe se 15 minutes madu nu machi no na fi wo de mouthwash no agye wanum be se 2 minutes ma ne nyina wanum 2 minutes na fi wa apu agu memfa nsu ohuru wanum jane saa da hodi ni nyina ebe boa abo wo sene ho ban se femfem no minerals na afiw wo sene so enambe no ene na ade ye den we nipadua mu nyina ne no na ya na ohaw acidic ade bi ye acidic ekanoa na wa fi yesene so afi ne nerves na expose nti bibi kan kakra bi a na ma wotenka onya Kojach P Kojach F the toothpaste ne mouthwash ne bia wo sensitive teeth no ni nyina so bitu esansa be repair no ama minerals na afi so no ni nyina sa ba back ebe boa ama watimi adidi ope wakono de abribia eye Kojach P Kojach F the toothpaste no na ne mouthwash yesa wo ne sensitive toothbrush so wo ha wo se femfem no obetimi use abeboa wo enu achi ne Kojach se tetimire mu no yasa akofa ba na emum yasesa nemum kakra e de aba ye mpempen so yi so isane se ye wo enka ne bi nanka ye bidie anybody eti ne twetwese nanso nei enam adagye ene niema mu asesenti no Kojach de afa fidie bidie no fa kwan foforo so aye na abefo kwan so a wo de YouTube mu ye fa nse miate paste ene wonya Kojach Charcoal toothpaste ne bia eboa abo wo sene ho ban ama sebe enum kankan bia na se enkan bia wonum bia se yetu ye nimbidie so mfa so e wakurase wo ye froye ni fridge wo ho ebia esei enyinya a onya bubidie kakra de tumri si gya so a absorb sa gas na ejine mu ma scent ni nyina eba ne sa utimi di mu akoma tomato yem
enti Kojach hu sɛ bidie so wɔ mfaso ma ni papa ɛno nti ne wakeka nneɛma bom afa abɛfo kwan so ɛde agu tube mu a ɛne ɛyɛ ahoɔhare so a womie a na ɔde to brush so a na wode twi wose ɛboa etu nkambɔne bi a wɔwɔ num ase ɛsan aboa ɛma wɔsene kala no ɛsesa ɛpaa yɛ fitaa wonya wo natural teeth kala lankasa ɛnneɛma a yɛ anama yɛ se kala no sesa ne yɛdie ne yɛ nom ne yɛ twe obi yɛ akala obi yɛ ɔrebɛse obi yɛ a ɛno ka sɛ ɔpɛ wine drinks na ahodoɔ no bebree wɔ a ɛma wɔse kala no sesa ɛma wo tɛkyerɛma so sesa wonya Kojach charcoal toothpaste ne bi twi wose a ɛboa ɛyi stubborn stains bi akekaeka wɔse so ne atetare wɔse no ase na wɔse no nkyɛn nyinaa ɛyi ne nyinaa fi hɔ ɛma wo natural teeth kala lankasa da ne ho adi ɛma wɔn mu yɛ akɔnɔ ubie wa no sɛ wo kasa a nipa atimi atwe abɛn ho ɛtɔ da bi a obi kasa na wɔde ne sisi osi ne trase de ne nsa nanam na no ho nyinaa no ɛkyɛ sɛ scent ne nkɔ yie obi a me no kasa wɔso ne ni hwɛ nkyɛn wɔde ne kasa na ɔhwɛ nkyɛn saa adan a wɔso yɛ de aso ne ti asɛm ɛsan sɛ scent ne nkɔ yie ɔhwɛ wɔ anim a wɔn ha scent na bafa no so enti mesrɛw nya Kojach charcoal toothpaste ne bi yɛ wɔn akɛseɛ ɛne yɛ wɔn nketewa a nketewa no otu kwan akɔ baabi a nansa ne nan na wɔtwe obetumi awi so ma na yie yɛadwen nkwalaa ne ho hu sɛ nkwalaa pɛ nneɛma a yɛ dɔkɔdɔkɔ deɛ ɛba ne sɛ attractive bacteria more enti ama nkwalaa ne se ɛta nya ɔhaw obi a ɔnum ta nya ɔhaw wa bɛdi adanse story bia wotwi wo ba ne se wo sɛ akwadwo metwi wo se da bia nanso wɔnum scent ne nkɔ yie ɛkyɛ sɛ bia paste na wɔyi so na mmoa nkwalaa no Kojach sɛ yɛayɛ research ahu ne nkwalaa ne pɛ ne ɛbɛboa nkwalaa no ama wo de Kojach case paste ne bi twi akwalaa ne se a emu ohwam emu ɔdɛ ɛma akwalaa nankasa ne ngye ho ɛma ne kɔn dɔ so ɔno ankasa bɛtwitwi ne se awofoɔ yɛbrɛ stress abɛfam abɔfra ne se twitwi nanso kan hu sɛ ɛyɛ wasodie sɛ ɔbɛhwɛ sɛ abɔfra no na num ahomedie bɛgya ne nan so kɔpem sɛ ɔno ankasa bi do ne mpani fie so enti Kojach aboa wɔ ne dɛ yi sɛ wotɔ Kojach case paste ne bi a toothbrush baako hyɛ mu free de ma abɔfra no ɛna yɛ nkwalaa paste a wabɔnten a ebi yɛ 2 to 6 years ebi yɛ 6 to 12 years Kojach sɛ daabi fa bɔ baako ku numa mmienu onya tɔ Kojach case paste ne bi a akwalaa no wɔ 2 years 8 years 12 years otimi use paste bi ma ne yie ɛboa ɛma akwalaa nankasa ne num ahomedie etimi gya ne nan so ɛnɛ yi Kojach sɛ yɛwɔ regular fried toothpaste wɔ hɔ yɛpɛ sɛ wosi kaka no kwan ɛma kwan ɛma kaka nyɛ wɔ se mmɔ so ne sɛ ntini sɛ bacteria sɛ bobɔ yɛ se mu ntokuro nketenkete no wanhwɛ ne yie a daakye ne konya kaka enti wonya Kojach regular fried toothpaste ne bi twi osi a ɛfɛle minerals na ɛmoa na bobɔ mu ntokuro na fɛle ne nyina back ɛno nti ɛma nkonya ɔhaw daakye Kojach paste ahodo ne nyinaa wayɛ ne sɛ duru obi bia wo use Kojach oral care product use edi twi osi edi di wɔnum ne bia no wo san bɔ wo se ɛne wɔnum ho ban da mu ne nyinaa enti wotwi na nopa ɛbɔ wɔnum ho ban da mu ne nyinaa kɔsi anwummerɛ nso wawie obi bia no na fi watwi na fi wakɔda enti tema da bia na wo se ɛne wɔnum ahomodindi ɛda so gya ne nan so ɛnɛ yi menya wo se wɔ asase so anaasɛ ma wo se nya wɔ asase so Kojach sɛ ɛsɛ onipa bia gya ne se wɔ asase so ansa na watimi afi wiase mu ɛno nti ɔmɔde bɛka Kojach abusua no ho yɛwɔ toothbrush ahodoɔ a yɛato yɛbo ase ayɛ yɛwɔ sensitive toothbrush mede kan no yɛwɔ charcoal toothbrush a yɛayɛ infuse no with charcoal ɛno nti wo a wopɛ sɛ wo se kala no wo se paa yɛ fitaa no wo use Kojach charcoal toothpaste ne charcoal toothbrush ne bi a ɛboa wo ɛma wo se kala no ɛtumi si ne dadaa mu ɛmfa ho nea wadi ɛne nea watwe ɛne sɛ nea wo se kala no asesa teɛ bra Kojach hɔ ɛnɛ yɛ se toothbrush yɛwɔ regular toothbrush wɔ hɔ ɛnɛ yɛwɔ sensitive sɛ mede kan ne charcoal no nso ɛdeɛ wɔ hɔ a ɛbɛtumi aboa wo yɛsɛ bosome mmiɛnsa biara ɛyɛ asesa toothbrush no akyɛ me no ka sɛ ebia na opi sasa Bowura supermarket pharmacy shop ɛna no de akɔsrɛ yi akwasi mesrɛ ma toothpaste ni kakra na me de na asa nwie na afi mesrɛ ɛna wi afi a me kai wo sɛ o toothpaste no de asa bɔ modern Bowura supermarket mu sisi bisa Kojach oral care product no wo so no wo de wo nsa betimi aka yɛwɔ pii ni wɔ hɔ yɛwɔ F ni wɔ hɔ yɛwɔ regular fried toothpaste ni wɔ hɔ ɛna yɛwɔ charcoal toothpaste ni nkwalaa nso de a Kojach paste ni nso wɔ hɔ a ebetimi aboa asoyɛ kɛseɛ no yɛwɔ nkran yɛsan wɔ Kumase KT adwa kɛseɛ no woni kye Roma Hela wo sɛ Kojach Pharmacare shop kɛseɛ wɔ hɔ dodoɔ bi a wo pɛ bi a wo a obi aba wo nkyɛn a wo so pɛ bi na wanya bi mesrɛw ɛnɛ bɛfa bi na kɔtɔn wo bɔ modern ba yɛ nkyɛn a yɛne obedi nkɔmɔ ato yɛbo ase akyerɛkyerɛw wo so wɔnum ahomedie nkɔ yie wo pɛ sɛ wo ne yɛdi nkɔmɔ mbɛsɛ sia social media ne so all the social media platform nyinaa no ɛyɛ at Kojach Limited Kojach ne yɛ KOJACH na wo de limited na to aso wo sa bɛka yɛn nkɔmɔ bi a wo pɛ sɛ yɛdi fa yɛnum ahomedie ho yɛbɛto yɛsbo ase yɛdi wo pɛ dodo atu yɛbɛkyerɛ baabi ɛbɛn a wobɛtumi anya bi wakɔ shop bi yɛsɛ bi ni hɔ wakɔ provision store bi yɛsɛ bi ni hɔ mesɛ wo frɛ yɛn a number no ɛtɔ free anytime bi wobɛtumi afrɛ yɛn ma mensi number no so ma wo ɛyɛ 0531 07 00 ɛna 20 0531 07 00
ɛna 20 we yɛ nkran ne mpɔtɛ mo number Kumasi so number no yɛ 0531 06 9945 0531 06 9945 bibi e fa yanum ahomedie ho mesrew emfa wanum ahomedie entoto ase eksan se ebetumi ma wanu onyam atofom obetumi akosre mpaboa ne atade enei sebe wosade untumi nkosre obidie mfa enkonsre hehema ne nyeyi me no kasa yi se na meto me bo ase ekyekye ne momu kyew no mesrew mane mwawo na wanum ahomedie entimi nyina ye na watumi akasa akokodurum e wo badwam yada se papa anti o sahene na yatene nka no yada se yenkomra na ye ba e beto